kopem se ebedwo no osoro Nyankopɔn enhwe yeso. Abusia yetia obia ene 3rd of December Wednesday na ene yeda stronko na yetia obia anso igusu sum Ghana igusu sum ibegusu anso asum na yetia ni se mi busa se bebi awo no emfaso be ni nya free wo so bebi awo te no edien na ode ka ho bebi awo te no edien na yebetimi aka se uni ho a we die obeye ni sei ene emotional day mami. If we say about multimedia 5 years in ye in fienum na me ba na minia Kufia Santina na ewaha ena o handi over mami eno nso koto ani dwumedie so na minia papa nyameke enso ewaha ni nyina ayesumia na ansa na ono nso eja me ho mfienum ye baaye na anxiety no wasoro ebekọ sen ebewie sen ebesen cause enye easy at that time the night say me fro Yepa FM ena aba na obi a oni multimedia the multimedia brand the new multimedia kakraka ne multimedia nsem no enye easy inti say management nya wo ho gidie ana onya wo mu gidie se beso dwuma di mamu a na che se enye easy obi a waye adwuma wo multimedia nim se multimedia adwuma no eye school na wokọ eye adwuma usua de eye adwuma more than university eye adwuma oh yeah at every moment I was say sharp eye adwuma emma wo kwan emma wo nye de wo pe multimedia ye adwuma e kire wo se de biara da fa no kra ye adwuma multimedia ye biara a healthy competition e kire se obia pese oye bibi na etimi eboa nti wonye discipline na wontimi nye adwuma wo multimedia nti sa discipline na for 30 years nie multimedia ejina ne naso a egusu jina ne naso de tie ne se 5 years yi minimum sum 5 years yi minimum edijuma 5 years here have been very interesting for me, very interesting because na especially ujina krani na otete krani the nkrofo kan ye the nkrofo ni mo kafa me ho propaganda ahodo minianum NDC ni MPP4 osoriano po bia benya nanka wo ka bia ma no. It's not been an easy journey. Emu atro emu adidi atem emu nsem bebre emu de wan kan yi emu de o kan yi emu de memfi no emu de ye threaten o emu de timitena sekra se enya wo ibekun emu de etore bia tese management ene pe baby ema me koda because nkofo peme edimewu ni nyina mu no Nyankopon edim ho afofi ena ene me wa ha de tie ne se
odwumayini ye adwuma opon sabusumi kwa wie ya on behalf of myself and everybody na 5 years me ne multimedia somye no ye wie a kyerɛ dwumadie no me kɔgyema home enti efiri nyame ya adoma ɔkyena akokoa ne UG mu bɛba ba me wa around na me wa akyiri na ye support bibia enti enene last day a obetimi nka sɛ as a host of the morning show in Nhyira FM ba me nkɔ bibia me wa around kopim sɛ yenyina be di bronya ye de ho bagim ye tie ne sɛ ahoɔden a me de ye no sa ahoɔden na me de be support ama akokoa eni UG no say tutu enso e de ahoɔden na atoa so because e was here some Ghana na me mpese be hu ntina me na me ka no nti woti ne wo ba bia ya ka no ha eni sɛ me ba multimedia fo ahwɛ me yie in fact multimedia fo nanka ommenya anka menko nti enye te sɛ multimedia fo ne pamo me ɛyɛ mia na me se mabre nti mpɛsɛ metoa so ɛwɔ dwumadie bebree mu from management kwasitwum COO Kenansa to management to my Kasami godfather Jimmy Agla. If there's one person on my many kaye ewo multimedia, I am a general manager Jimmy Agla. Obi antimasi ono nkwana na etimasi. So when say me yema de na me de ho toto forma is because of Jimmy Agla. Time I was say of friend me correct me or be correct me. Time I was on me kasa behind the scenes obeye. Time I be catch him say kunise. He's been very wonderful. Na oyenipa, he's a human being. And it's a multimedia mitimi jina mu ye pa hu se me ye adwuma pa ya. Na ye me general manager Jimmy Agla. So supported by Okuku Seku and me HR sister Ama and Apuzo ne news editor ne management. In fact, multimedia ya jejeme so pa upobia ya jejene so ba ko a eyeme Nana Jantuah multimedia form faminsi form obia be ka bi me nko ame koka multimedia be ya ama me ka we na wa hu ne se mani so se me be ya adwuma wo multimedia mani so me nu me hoda se me be ya adwuma wo multimedia se me free ha de bia me da multimedia ase every say omo ka ho na ema Nana Jantuah nso aye Nana Jantuah from amania me ko mu ne nyoma ni nyina no omo gina machi mo ade bia mo tie me mo a mo bom pae ma me mpanyifo a mo tie me from Jubilee House to opposition from Nhyira John Dramani Mahama to chief of staff to mintimi mubodi any MPs any MPP mpanyifo Dr. Baumia Kene Japan Yere Duchum Kwabene Japan Brian Champon mpanyifo ni nyina NDC ni MPP fo a momfa show yi ni agro Nyankopon Nhyiram MPs NDC MPs DCs Nyankopon Nhyiram me bon hwan edoso professors doctors why baby etoro bia mitimi duru baby kra na say nwanwa odo last time me bu petrol taxi driver bi sin anako me bu petrol be 600 sin anako metia mo do me dodo and impanyfo dodo na behind the scenes so mu hia wa omo say nana ye da wase Yankopon Nhyiram me ka we amoahu se de be ye obi ankodi konkonsa wo baby say na multimedia da bi multimedia fo benya nka megusu ye adwuma ba me se mabre me nso me pese me gima ho me kakra mabre anopa sorry enye easy emu onna be sorry to be at 2 o'clock no be from me nso me pese me gima ho me kakra
me can't wait because me can't da. Omu kakra bi na no nim this year. Nanka around September. Nanka me fourth child. Me ba otoso and 9. Because ma wo man kwa. Enti nka me fourth child. Me ba anko otoso and 9. Nanka oba. Around August, September, ni enke expect. Nanso wama ofrimu. Emma, it wasn't easy. But that day na menya news no. That day no me be ye adwuma. Din mami. Me ba otoso na nko be ye oba ofrimu wentimi amma wiasim ha. Nyankopon sa age na ade. Na din mami nso me be ye adwuma. Mama obi anso anti nipa kakra bi anom wo me nche na no munim de na me kom. De me ka che oni say enye de bia na ye betena ha eye okay mai. There are times I yare enso ye bekasa. There are times I ye kwa maniemu enso ye bekasa. There are times I nipa didi atem left and right say ye ka no kre no. Ni da so ye adwuma bia na pressure ekoye mu no enso ni ebegina ha ebekasa because of ntia. The journey has not been easy. Obi na Jantuah and I say no I can't say but one thing they be amidera dia to say o mami akoma edin. Go to the be amintimi ho ase say asemba na edin kra na Nyankopon ti na ma fa ne normal. And normal you come and sani asori anopa. Etore bi a 3 me na o da to no asori 3 no abeyi adwuma na wo dwene na wo planning na yes ba no ayemre ba ne eye me ka se unkran se osoro nyina nkrompon e ka wo ho me ba ne fi mu ane but man bonya me sobo me dan ase if you say wa che me bi apart from that okra no nso wa mama nkrofo bebre me wo emmema omanyini emma omanyini a sebi omude maye te se omu papa iti me wo ma bebre beyond me amema emma ma miensa no minim se enye ni nyina kasa ni nyina na ye wode minim ebi wo ho ana no odin ebi wo ho na abu afumi ba na ye wiye di ntia ekuro na wo si emia na wo si emia ye emia ebetu entina tole bia na kasa no anu aye ya kakra no etole bia ni aka ne boko eka ne bia ni aye minya no police fo me domo rough na nse me di gu mu so kakra no ma hu se ma sobere ma no aye mu ye di ntia yenya oman no oman ni nye yi oman ni yenya ye je bribe enkoyi ka kire so bia wo je bribe no na brabo nsi ni yi ma yemfa sika ne nchew me ye chemade de bia ye chemade free atore bia chede ne bi kura bro market ya bosome yankopon wo kwan a wo fa so hwe ne ma sa wo de akoma pa emma wani mbre obi ade men sisi obi fa no kura ye adwuma yankopon be hwew sabi dia na nkofon kai obenya MPP fo mekasa asema wo kan die ne wakwaji sika the next time NDC fo asema wo kan die ne wakwaji sika nanso for 5 years ni obienu a watimi produce evidence say ohun se na Jantuah gi baby egi sika bi se eye bribe nto de beka bia mobi obian kan menim say na me free share fema me no credit posterity will judge me adwuma me beye ma wo no wo na betimi ajage wo re ho aka cho se me wo ha kopem se akokoa mu ni UG mu
ɛbɛyɛ ne kama nti menya nkɔɔyɛ. The only difference in say this is my last time I'm hosting the show. Ebi ameba be ceremonial one be at the last year of the year ceremonial hosting be. But me free multimedia say me de makuma nyina na year multimedia juma. The na metimi de ma ho de aye na me de ye no. Every say baby me wo bia no pese me yi makuma mu na me ye de wo se metimi ye. Nti ade ba kwa me fan di manim sika. Me ba multimedia na de megye. Anche enom so wadwuma ne ade bi aka ho. Anche wadwuma ne ade bi aka ho. Ba me ba multimedia de me hye ase nya no na me di wie. Nti multimedia ehwe me yie. Me na me kam ho asem. Multimedia ejeje me so. Multimedia make sure say me ye de wo say me ye. Ye begusu asum Ghana ye nyanjae. Ba tie ne say eto de bia wo say ujai na obi nso to aso. Se manya ni sa ye unhu akokwa bi e wo say me ma obi nso ti akokwa nka obi ti Eugene nka ebi ti afofro nso nka. In fact, my radio career nyina no, Multimedia is the only station I met me a year juma 5 years consistent. Anko menya anka me free about 2030. But 5 years there yeah. Enti me be line so no na ye din komo kakra. What ye me? What ye me? De mitimi ye nie. Uhu ne sen sen na obetimi access de mitimi ye iwi ane akọ lines no so na ye ne obemfo na nakwasi Jantuah executive director Ghana National Council of Private Schools ye manu school no ho nsem no ebeka ho asem ba ye ni nkomo kakra na ye ntoa so ya hwe Facebook no nso bi a comments nso a ebetimi akasem 03220 835 81 03220 835 82 03220 835 83